Nipa 495 nti ɛsɛ edu yɛnkɔ wɔn na wabɛyɛ train wɔ park no so. General impression so far, mo bɛduru ha nyinaa ne ho nsɛnsɛm? Yɛbɛduru hɔ no, biribiara yɛ bɔkɔɔ. Ɛne bere na yɛde aba ha sei, ɛkyerɛ sɛ yɛtena efie mu, ɔmo ba bɛ bɛtwi fa yɛ so na one or two mistakes bi na ɛma ɛba saa. Yɛn nso yɛato ɔmo ha deɛ, yɛma sɛ ɔko na yɛaba no, ɛnyɛ ana ɛnyɛ ɔko ketewa so. Nti yɛsɛ yɛ supporters sɛ ɔmo fa mpaebɔ ɛne ɔdɔ nta yɛ akyi na yɛn nso yɛbɛba abɛku yɛn ho ɔmo ɔmo ha sei. First leg no, yɛ lose 1-0, but mo gyi di sɛ mo yɛ keeper bɔ sɛ mo etumi ɔba kene score Oh, line? Why not? Sɛ na ɔmo ba yɛ hɔ bɛhyɛ yɛn, yɛn nso yɛbɛtumi aba abɛyɛ deɛ sen saa. Ɛyɛ yɛ adwene ɛne yɛ mentality a yɛde bɛba abɛ bɛba abɛfiri so ɔmo ase. Na sɛ na wohwɛ camp a, sɛ na yɛ boys yɛayɛ kasakasa yɛ ho no, because ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Nti no, yɛbɔ Nyame mpaeɛ sɛ ɔkyena ɔfa game ma yɛn. Na mo yɛ aware sɛ ha nyinaa bɛyɛ ma mo sɛ mo atete mo ahwɛ ɔmo videos no bi? Yɛhwɛ ɔmo video, ɛbɛyɛ ma, but yɛnyɛ nima no a ɛbɛyɛ no na ɛho hia yɛn. Bo na yɛbɛboɔ ɔmo ha no ɛna ɛho hia yɛn. Nti ɔkyena mo bɛyi ɔmo ho adwuma? Oh, sure, yɛbɛyɛ ɔmo ho adwuma. Ba mehu sɛ pitch no na sɛ ɔma wɔta so mo nsa anwea kakra bi wɔ so. Mo feel pitch no ankasa? Oh yeah, yɛ feel pitch no because yɛ wohwɛ sɛ na pitch no ti a, sɛ bɔɔl no flow a na yɛ run ne mu a, yɛbɛnya ɔmo, yɛbɛnya ɔmo. Ɛwɔ mu sɛ ha yɛ ɔmo deɛ abɛti sɛ na ɔmo bɛtwi fa yɛ so wɔ Accra no, yɛn nso yɛbɛtumi abɛtwi afɔ. Pitch no deɛ, mo pɛ ni bi a? Ah, yɛ pɛ ni bia. Pitch wei na mo pɛ? Ah, bibi a yɛ train wɔ Adako Jachie na ɛno abi nie. Nti ɔkyena supporters Ɛsɛ edu message bɛ na final words to supporters sɛ no. ɔmo fa mpaebɔ nta yɛ akyi na yɛ ɔdɔ ɔkyena. Father.